ne mu da hɔ. You are for God. We are for God. Oh yes, we are for God. No weapon formed against me shall prosper. I am for God. Oh, I am for God. No, no weapon formed against me shall prosper. I am for God. Oh, I am for God. I am for God. You are for God. We are for God. Oh yes, we are for God. No weapon formed against us shall prosper. I am for God. Oh, I am for God. No, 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 no weapon, no weapon, no weapon. I am for God. I am for God. Akɔhyɛ yɛ yerɛ de. Napɔso napɔso mmerɛ ni. Julia Plus, where Julia Plus goes, water flows. Jamaica Roofing, NLA, Super 6, Easy Play, Easy Win. Societe General, the future is you. Agbeve Herbal Center, Wire Safie. Vodafone, the future is exciting. Ready? I'm going to say, Apostle, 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 Akɔhyia morning. Biribi ayɛ bɔkɔɔ deɛ. Adom krekram, Nyame adom. Ehu a ɛbɔɔ yɛn ne ɛkɔ fam kakra nkakra nti. Yɛgu so, yɛnya ahwɛ yie na afei koraa ne yɛmia mu. Ahwɛ yie ne yɛgu so na hu no na akɔ fam. Ɛnora so mefa kurom na m'ani agye. Kurom ayɛ din. Kurom ayɛ din. Amanfoɔ hunahuna hunahuna yɛn no. Mask na mfata bi bɔ koraa. Asɛ ebi kɔ akɔtu ɛɛkɔ mining site. Ɛnora yi. Sɛ yɛ suro wuo paa. Ɔno abo tɛla bi de bi bɛtena afei ɔno ɔkasa saa no waworɔ. Ɔno deɛ wɔ he deɛ na ɔyɛ kɔ bebrebe no. Saa papa no ne ne nkasa. Ɛwɔ sɛ nipa no bi wɔ hɔ no wakɔ radio station. Ɛwɔ sɛ ne manners ɔma ne kɔ soro kakra no adeɛ na ano wɔyɛ no. Wabɛtena radio station na ɔyɛ kɔ na ɔde ato loudspeaker meka ama wate ɛnyɛ fɛ. Wayɛ adwuma na kyɛ ɔyɛ saa wankyerɛ bu ankyerɛ listeners no. Meyɛ Onyame dea. Meyɛ Onyame dea. Yɛnyɛ saa, wayɛ adwuma na kyɛ. Nyɛ nnɛ ne wo na wokɔ radio so anaa TV so. Wote studio na ɔyɛ call. Ɛdeɛ nko a. Weinom nti na parliament yɛsɛ ma yɛmfa phone nkɔ no. Ɛyɛ. Ɛyɛ Akosua. Akosua yɛ. Akosua fɔ yɛ kasa yɛ mu gya yi. Woka no wɔ dɛ fikyire na sɛ wante a wɔ sɛ ɔde bɛba dwam amansan ate. I am for God o. Ɔyɛ wɔ baabi a ɛnyɛ fɛ. Ɛnyɛ fɛ. NDC foɔ mo mpɛ nipa sɛ ɔntumi nyae ne phone no nso a na mo ama nipa foforɔ aba. Mo ɔntumi nyae na sɛ phone no so a na da bi ɔbɛka sɛ wɔ studio saa ɛyɛ sɛ ɔmfa buo mma yɛ listeners. Ɛnyɛ fɛ. Honorable Taylor bi hɔ na mekasa. Akosua. Ɛnyɛ fɛ. Deɛ hin ekuta no. Mpatsɔ na ɛyɛ Ghanaian Times so na nka na yɛba. Yo, Daily Graphic de bɔ krataa nie. Mo so a mo sɛ me nko na me bi agya. Na nsɛm no bi wɔ hɔ a ɛyɛ na ɛya. Obi a bie bi. Ah, ɛnea yɛnkɔ de bɔ krataa no mu ɛ. Yare a aba bɛsensɛn wiem na ehunahuna wiase. Ama seesei yɛto nsɔre mu, yɛto nnwuma ahodoɔ mu, sukuufoɔ nkɔ sukuu ne adeɛ. Ɛno ho nkɔmmɔ nie. Na wɔse anigyesɛm kakra a ɛyɛ aba, graphic, ɛyɛ Daily Graphic ne fa ɛtɔ so nkron, ɛsɛ obi a wayi ne ho ama sɛ aduro a Amerika adwumakuo a wɔka nnuro fra wɔn se wɔn atumi anya a wɔsusu sɛ ɛbɛtumi aboa ama yɛatu yareɛ no ase no, wɔde ne ho kɔkɔ maeɛ. Ɔyɛ ɔbaa, Jennifer Holler. Wɔno ne nipa a yɛadi kan de saa aduro no bi awɔ no a ɔno ara na ɛyii ne ho maeɛ sɛ menie, momfa aduro no nwɔ me. Nti yɛde awɔ no a mpanimfoɔ gu so rehwɛ a wɔgye di sɛ ɛbɛma ne ho atɔ no. Ɛno no ɛbɛyɛ. Ɔno wɔ bi. Wɔn anka sɛ na ɔwɔ bi. Anaa nso obi nso tumi de ne ho kɔ na yɛama no bi na yɛde aduro no aka no. Na wei no deɛ wɔn anka sɛ na ɔwɔ bi dada anaasɛ ɔnni bi. Oh, ɛnneɛ ɛɛ yɛmɛfa me nkɔe. Ɛnneɛ hwan? Oh, krakye bi asɛnde me message afrɛ me, afei mpo deɛ ɔfrɛ me a mentumi mfa, ɔwɔ Takoradi. Wɔse ɔnni bi, na mmom ɔbɛpɛ sɛ ɔde ne ho bɛma ama yɛayɛ saa trials no. Yɛbɛma no bi na yɛama no aduro no ama aduro no asa no yareɛ. Ɛɛ, me koraa mɛyɛ. Ɛɛ, nti sɛ wo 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 woyɛ ɛɛ mɛka sɛ pharmaceutical company a woyɛ aduro no bi a wopɛ obi de no ayɛ trial a, ɔwɔ hɔnom. Ɔmmra, ɔmmra, ɔmmɛfa me Ɛmmra, first. hwan? Daabi, ɛmfa wo nkɔ, tena ha yi ara. Adɛn? Sɛ nipa no yɛ a, wo na wobɛka. Oh, me ara no mekɔeɛ a na maka no yie. Daabi, daabi, wo knows it. Wo wobɛtena ase na woamonitor na woama yɛ report. Woyɛ reporter wɔ hɔnom. Ɛno nti dawubɔ krataa no de aba a, ɛno ne awerɛkyekyesɛm baako a yɛanya. Ɛna ɛfiri teteete mekaeɛ no sɛ Ghana yɛn ani mmere. Afei na wɔn afei na yɛn ani yɛ abere. Nka ɛhyɛ aseɛ baabi a ɛnnuru ha no na yɛn ani bereeɛ. Ebia anka yɛn nso so yɛanya aduro yɛ a, anka yɛn mmom na yɛregye saa fans wei nso fans yi akɔdi aborɔfo no hɔnom. Ɛno ho asɛm nie. Ɛna nnora nso so yɛte sɛ John Dumelo watotɔ hand sanitizer bebree na ɔrekyɛ wɔ mpa su a ɔpɛ sɛ ɔgyina pere mmarahyɛbadwa akonnwa no. Sei mpo ɛyɛ cheap politics na na ɔreyɛ a, wei nyɛ manches. Ɛna na amanfoɔ rekeka, Ghana deɛ saa na ɛteɛ. Sɛ ɛyɛ ɛno mpo. Wɔde agye nkwa. Wɔ bi retɔn bi. Adeɛ a na ɔtɔn no three cedis seesei ɔtɔn no 30 Ghana cedis. Ɔno na ɛyɛ wo dini. Ɛ Nyankopɔn nhyira John Dumelo sɛ wadwen nnipa ho sɛ ɛ ɛ ɛ ahiafoɔ o asikafoɔ o. Obi koraa kita sika wɔnnya bi ntɔ. Enti deɛ wayɛ no Nyankopɔn nhyira wo sɛ wadwen nnipa a wɔn wɔ mpasua so ho. Ɛno nie. Ɛna Mission Hospitals a ɛwɔ Ghana ha ɛnnɛ yi a yɛn ani abere no a yɛse coronavirus nti ayaresabea nyinaa yɛrepagya sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔbɛtumi abɔ ban no. Yɛse Mission Hospitals nso yɛrebɛtwitwa wɔn nyinam kanea mu ɛsiane sɛ wɔn de ka. Na Nana wobɛkae a, ɛka yi a wɔn reka yi nyinaa no, National Health Insurance Authority, ɛ, ka a wɔn de wɔn nso so wɔn ntuae. Enti wɔn nso so wɔn nnya bi nkɔ nkɔtua wɔn ho aka. Nso so wɔn a ɛhwɛ anyinam kanea nso se wɔn deɛ ɛnyɛ hɔ na wɔn rehwɛ. Ɛduru berɛ a ɛwɔ sɛ wɔn kɔkɔtwa mu a, wɔn bɛkɔ akɔtwa mu. Sane nso wɔn hia sika yɛ a wɔn de bɛyɛ adwuma no. Ɛno nie. Nsɛm a ɛnnɛ ɛwɔ dawubɔ nkrataa ahodoɔ no mu no, dodoɔ no ara ɛfa coronavirus ho. Mampanin dada John Dramani Mahama, tete ne ɛka mampanin dada pɛ, ɛyɛ Chairman Rawlings. Ɛnnɛ mampanin dada, wɔayɛ mmiɛnsa nti, ɛɛ John Dramani Mahama, candidate ma National Democratic Congress, NDC amanyɔkuo no, wɔno nie. Ɛna nnora ɛɛ bɛyɛ sɛ du baako berem anɔpa no, wɔne Ghanafoɔ dii nkɔmmɔ fa coronavirus no a aba no ho. Na n'asɛm a ɔkaeɛ, apɔ bɛyɛ mmiɛnsa bi a ɛwɔ mu a na m'ani agye ho paa sɛ, ɛɛ adwumayɛfoɔ a wɔhwɛ, apɔmuden adwumayɛfoɔ a wɔhwɛ ayarefoɔ a wɔbɛnya yareɛ no bi no, sɛ ɛkɔba sɛ wɔgu so a wɔreyɛ adwuma no na sɛ obi ho ka sɛ wɔkɔnya yareɛ no bi a, yɛmpɛ insurance package bi a yɛde bɛma nipa korɔ no na ayɛ awerɛkyekyerɛ. Ɛna afei nso so ɔse wei mma yɛmfa nyɛ amanyɔsɛm, ɛfa obiara ho, ɛna ɛnyɛ kasa kɛkɛ. Yɛnhwɛ sɛ yɛbɛtumi afa kwan yɛbɛfa so a yɛbɛtumi aboa na yɛatu aseɛ. Ɛna ɔde baako bi kaa ho, ɛna afa m'ani so no. Ɛnti John Dramani Mahama nnora nkɔmmɔ a wɔne Ghanafoɔ bɔeɛ no, apoapoa no, dawubɔ krataa graphic, wɔde agu mfimfini hanom a wonya bi. Ɛnnɛ makɔ graphic mu akyɛ ɛsiane sɛ nsɛm a ɛwɔ graphic mu no, ɛno ara na ɛwɔ dawubɔ nkrataa ahodoɔ no ara mu ɛsiane sɛ ɛnnɛ coronavirus no, ɛno ho nkɔmmɔ ara na obiara redi. Anim ha sei, mampanin a wɔda hanom, kwan a yɛfa soɔ na yɛgyina so sɛ ɛnnɛ ɛbaa sei, nnoɔma a yɛkra de firi aburokyire ba no, Nana, wonim sɛ ɛnnɛ car parts, wokɔ a yɛse bi nni hɔ. Companies no a wɔn ankasa yɛ cars no bi a wɔwɔ shops wɔ ha no, sɛ wokɔ akɔtɔ parts wɔ wɔn hɔnom a, wɔn customers no a wɔtɔɔ car no firi wɔn nsa mu no, wɔn ahɔde de retwɛn wɔn. Na sɛ yɛbɛma wo bi nso a, price no wobɛnya no bɛyɛ sɛ triple. Wonnyɛ bi wɔ wo kurom ha. Nnuane koraa no, deɛ nti a amanfoɔ so ani abere a wɔtwe gu dan mu no, yɛnnyɛ wɔ yɛ kurom ha. Canned foods, yɛn nnuane a yɛyɛ wɔ kurom ha nyinaa yɛ aduane a kɔtɔɔeɛ ara na wobɛdi. Ɛyɛ bankye, ɛyɛ bɔɔdeɛ, ɛyɛ mankan, ɛyɛ tomantos. Yɛnnyɛ deɛ yɛtumi kora no ma ɛkyɛ no bi wɔ kurom ha. Enti sɛ yɛse yareɛ aba na kɔm rebɛba na wopɛ aduane a yɛde bɛgu w'akyɛ a, agye sɛ gari na ɛbɛnya wɔ Ghana. Na wotɔ aburugu a wokye bi so a na wawe. Ɛneɛ na wode bi so bɛyɛ aprapransa. Awurade Nyankopɔn yɛ mmɔbɔ. Nti yɛ mmɔbɔ. Nti eh, mampanin agyina so sɛ wei no ɛnyɛ afutuo ma yɛn na yɛnhunu sɛ Na ɛwɔ hwan sɛ yɛ? Me deɛ mpo menim. 1D 1FF ahe? Hmm. Ka 1D 1F yi kɔ so a, sɛ nka yɛduru baabi o. Enti afei nea ɛwɔ sɛ yɛhu sɛ 1D 1F no, ɛnyɛ politics. 1D 1F no, ɛnyɛ sɛ company bi a ɛwɔ hɔ na yɛde bɛkɔ akɔgye fans. Ɛwɔ sɛ yɛn ankasa yɛhyɛ da, ɔman no hyɛ da na wɔyɛ adwuma no sɛ meyɔ de ama ɔman no. Ɛno na ɛbɛboa yɛn, nyɛ sɛ company bi a ɛwɔ hɔ dada biara ne akɔ penti ne yɛsɛ 1D 1F ne yɛde regye fans. Ɛwɔ sɛ yɛhyɛ da sɛ yɛyɛ biribi aboa ɔman no, ɛnyɛ deɛ yɛde bɛgye fans. Ɛno wɔ ha. Ghanaian Times ɛbɔ krataa nie. Sheikh Osman Nuhu Sharubutu nie, ɛno anwummerɛ mehwɛɛ no. Ɛna wɔse ɛbra so sɛ. Paa o, paa na n'agya yi. Ɛyɛ me me tie na ɔka sɛ o mehwɛ yɛ nam sɛ ee saa. Dɛnsɛn deɛ agya yi o. Dɛnsɛn mehwɛ papapapapa corona no so ka ho. Ayi eti wɔse ɛbra so sɛ asom akɛseɛ mmienu a ɛwɔ Ghana hanom ɛyɛ Muslim som ɛne Kristo som. Megye di sɛ yɛn nananom som a ɛba bɛtoo yɛ ɛwɔ Ghana traditional wei no soso ka ho sane sɛ ɛno no yɛ yɛnkwati no. Ɛwɔ hɔnom dada. Yɛn nyinaa yɛnka mmom na yɛnhwɛ kwan a yɛbɛfa soɔ na Covid 19 a abɛsensɛn wiem no, yɛntumi mmoa kwan bɛfa so yɛbɛtumi ako atu aseɛ. Ɛno nie. Ɛna afei nso so, ei, mo deɛ Unipass asɛm na moreka, momfa nto hɔ kakra o na pɛmpɛnso a yɛaduru yi, yɛ Unipass nkɔmmɔ o. Ah, collation of CSOs ɛna wɔn se yɛn terminate Unipass deal no. Ɛnka ho hia paa, nanso mmerɛ ɛwɔ mu yi. Ghanaian Times, sɛdeɛ nnora Wɔkyerɛw deɛ enti a enni kwan sɛ wo yam hyehye wo anaasɛ w'akoma tu wɔ coronavirus no ho na mmom hwɛ wo ho so yie sɛ wonkɔnya bi no. Ɛnnɛ nso so wɔde preventive measure eh, measures no ne mfoni na aba. Deɛ ɛdi kan wɔ eh, dɛbɔ eh, ne nyinaa wɔ dɛbɔ krataa no anim. Na deɛ ɛdi kan yɛ sɛdeɛ wode samina bɛhohoro wo nsa. Ɛna de eh, ɔse ɛnyɛ prɛko sɛ seesei a woahohoro na woawie. Anka tete na ɛnyɛ saa na yɛyɛ no deɛ, nanso nnɛ eh, akɔmmɔdwo ɔse abasa. Deɛ aba nti, Kramo da akena, ɔse sɛ aba saa. Ɛwɔ sɛ aberɛ biara a wobɛbɛn nsuo anaa samina no, wohyɛ da sɛ merekɔ akɔhohoro me nsa na woakɔhohoro wo nsa. Afei nso so, wɔse sɛ biribi nie na wonkuta handkerchief koraa na sɛ worehram anaasɛ worehwansi anaa worebɔ wa na sɛ biribiara nni hɔnom a, sɛ wobɛgya ama afa mframa mu deɛ, wo deɛ fa w'abatwɛ hɔnom no, Kwadwo Smart campaign no, Fa abatwɛ kɔta w'ano ne wo hwene no, na bɔ gu wo ara wo nsa ho, wo ara na wo dea. Wokɔ kɔduru baabi a nsuo wɔ a, na woahohoro ato agu. Ɛno nie. Afei wɔse sɛ wode tissue nso so na ɛbɛkata w'ano anaa wo hwene no a, wowie a, to fa to bɔɔla kɛntɛn mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi nkɔtia so anaasɛ obi nkɔfa. Afei wɔse sɛ wohwɛ na wonte apɔ a, mɛmpue. Hyɛ dan mu anaasɛ tena fie. Na hunu yade ko a ɛrebɔ wo ama wode kuhukuhu te sɛ deɛ ɔreyɛ bi wɔ m'akyi ha no, kuhukuhu ne kahakaha. Na sɛ ankɔyɛ yie na sɛ ɛyɛ bi a, nkyɛ sɛ woamfa ansan nnipa bebree. Sɛ wo ne wo mma, ma memfa wei nka, wo ne wo mma ne wo yere nso so na ɛwɔ fie, anaa sɛ wo ne wo kunu ne wo mma na ɛwɔ fie na wohu biribi saa a, yɛ a mma mma nkwadaa ne wɔn mmɛn wo, ma wɔnte aseɛ sɛ wohia time kakra ma wo ankasa ho, na sɛbisɛbi wobɛkɔ na ade nkwadaa ne abusua nyinaa bɛkɔ deɛ, ɛba saa ɛbɛha adwene. Enti na woabɔ wo ho ban. Deɛ ɛtɔ ɛtwa toɔ koraa a ɛnnɛ Ghanaian Times de ama yɛn yɛ sɛ, sɛ wohu sɛ obi ayɛ nofenofe nnɛ mmere mu a, tete no na Maame Esi cold, ɛno deɛ ɛba a na anka obiara gye bi. Nanso cold a aba yi nyɛ cold a obiara tumi gye bi saa. Enti wohu sɛ obi ayɛ nofenofe a, mɛmmɛn no. Sɛ ɔyɛ ɔbɔs o, ɔyɛ ɔsɔbo o, wo subordinate o, mmɛn no. Woanhwɛ yie a na wakɔ akɔnya bi. Ne ho tɔ no a, na moatoa ayɔnkofa no so. Enti Ghanaian Times, sɛdeɛ da biara wɔma yɛn afotuo de fa coronavirus no ho no, ɛnnɛ nso so wɔde bi ama yɛn wɔ anim hanom. Eh, Nana, bere wɔ mu a yɛmfa ebi nka ho. Fa baako pɛ ka Ah, ho. ma menhwɛ fan dɛdɛbɔ krataa no. Mampanin eh, eh, sɛm a wɔka sɛ ɛwɔ sɛ COVID-19 ɛyɛ fuel ma local production no, Ɛno dawubɔ krataa yi de ho nsɛm aba na afei Chief Imam nso asɛm no wɔ hanom. One Ghana Movement yi a ɔno nso so se san yɛmfa sanction nto self quarantine no so no, ɛno eh, self quarantine evaders no so no, ɛno nie. Eh, Ghana paa sɛdeɛ yɛne mmara teɛ yi na abɛka akyerɛ Ghanani sɛ kɔ fie na kɔhyɛ dɛm, ɛbɛyɛ den. Sɛdeɛ bɔga bi kaeɛ no, me maba Ghana sɛ meba bɛdi holidays, menkɔhyɛ dɛm 14 days. Na ɛne holiday na metwa plane ticket ba bɛyɛɛ dɛn? Na wate asi kurom. Enti saa self. Self quarantine no, aborɔfo no deɛ wɔn mpanyinfoɔ no ka mmerɛ asɛm a wɔn di so o, ɛnyɛ yɛ Ghana hanom. Nti self quarantine no akɔ akɔyɛ biribi ɛwɔ hɔnom. Ɛno na ɛnɛ ekuo bi de n'ano aba bɛto mu sɛ wɔn a yɛkaa wɔn mmu so no yɛkye wɔn saa deɛ a, anka yɛne wɔn nni papaapa. Ɛno nie, ɛne yɛse nnipa mmaako mmaako 30 ɛna seesei yɛahunu wɔn sɛ wɔn abɛn wɔ bi a wɔanya yareɛ no bi, enti yɛama yɛate wɔn afiri nnipadɔm mu. Nanso so nyɛ sɛ obi na ɛrehwɛ wɔn so, ɛyɛ self isolation. Ɔboase covid 19 case no nti nnipa 30 ɛna wɔn wɔ self isolation, nti sɛ wɔn bɛdi so, sɛ wɔn nni so, ɛndeɛ me ne mmienu agye Nyame. Nti Nana, sɛ ne nyinaa no, na nnɛ yɛ Sogakope assemblyman no ne killers no kɔhwehwɛ Daily Guide bɔ krataa no bi ne to wɔn mfoni ɛwɔ ha na ehu wɔn tiri ho a, na sɛ ɔyɛ rasta na sɛ amanfoɔ hunu sɛ ɔyɛ rasta na akɔpɛ adwuma no, yɛsi yɛ mfa wɔ a, wobɛte aseɛ deɛ nti a nneɛma wɔ enum nti ɛna ɛma Ghana hanom anka rasta nyɛ ade bɔne. Saa dread na wɔn yɛ no, nka ɛnyɛ, nka ɛnyɛ ade bɔne, nanso nipa bɔnefoɔ a ɛbɛkye wɔn no, sɛ wɔn yɛ wɔ ha a, emu bɛyɛ sɛ 90 na wɔayɛ tire no bi. Nti ɛyɛ saa, wɔayɛ tire no bi ne yɛhyia wo a, yɛdi kan de wokɔka dɔm no ho ansa na woaprove sɛ wonka ho. Wɔn nie, mmaamua akentene, akenterewa mmaako mmaako mmiɛnsa ɛne esusu sɛ wɔn kɔkɔ kum assemblyman na na ɔwɔ Sogakope no. Nti deɛ ɔbɔ krataa no wɔde aba. Na Nana, masɛm bisa baako a mebisa ne sɛ, court ɛbɛyɛ adwuma anaa? Wow, court bɛyɛ adwuma anaa? Ɛsiane sɛ court deɛ mu ɛtɔ da bi a no na ɛhɔ tumi yɛ mma woduru hɔ a na wonya baabi ntena, na abotesɛm a ɛwɔ mu ne sɛ wobɛhwɛ mu no na nipa a ɛwɔ hɔ no emu 90% ɛbɛgya nipa baako a wɔba abɛdi n'asɛm. Ɛnyɛ sɛ ɔmo wɔ asɛm wɔ court hɔnom, ɛnyɛ sɛ bi a ɔno na ɛba abɛtwe ma nso o, wɔ obi kɔtwe ma nso a, sɛ ɛyɛ kogya no, wobɛhwɛ na nipa bɛyɛ 100 ɛna ɛdi nipa baako akyi, na court dɛm hɔ ayɛ mma. Obi a ɔwɔ ma nso twe no, ɔbɛba abɛduru court dɛm hɔ, ɔbɛba no na wɔnya baabi ntena. Enti Nana, mesrɛ wo, mampanyin directive no sɛ court ka ho ɔmo yɛhunu sɛ yɛbɛka sɛ wo a wo asɛm nko ara nso so na abɛkɔ court hɔnom a, sɛdeɛ yɛ justice system na ayɛ slow nti no, nka ɔmo ma deɛ ɔretwe ma nso nko ara na ɛnkɔ court dɛm mu, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛhɔ nyɛ ma. Na Emmanuel Emmanuela Abla Akɔle ne birthday, eti beebi awɔ bi, Abla, Nyankopɔn nhyira wo. Nnɛ wo lunch fufuo na ɛda me so. Bɛɛ wo ba na de adwoa di w'akyi deɛ, ɛnea mmienu nyina ɛbɛbɔ mo. Ɔsa adwoa didi kyɛn me no mmienu, eti sɛ wo ba nko aba nyɛ saa ne ne bɛdi one bowl. Tana, meda ase. Eso meda ase. Martha Ntumi Apia. Martha Ntumi Apia. O papa ne Sɔfo Apia. Sɔfo a ɔda Church of Pentecost ano ɛwɔ Dubai. Na ɛnora your birthday. Belated happy birthday. Saa so na Ruth Nyako Nyako Apia. Ɔwɔ US ɛna Martha deɛ ɔwɔ Dubai. Mo mmienu nyinaa ne nnora yɛ mo birthday. Belated happy birthday. Yɛda ne yɛn ho aba, yɛba a yɛde mpɛnsɛmpɛnsɛm no ɛbɛto aso.